Enano munya suntie anwanwasem. Ejanom munya suntie anwanwasem. Yenam agora so de beka anwanwasem. Yenam agora so de beka konfo kesi anoche huasem. Okonfo kesi anono. Okonfo hine nono. Okonfo hine anoche nono. Ase nyame amesike jefiri sura bira Asante man. Okonfo kesi anono. Okonfo hine nono. Okonfo hine anoche nono. Ase nyame amesike jefiri sura bira Asante man. Anoche onana no de frewo aye. Anoche ma hominisu aye. Anoche onana no de frewo aye. Anoche ma hominisu aye. Arefo ye mama kwaba edemo NYANSAPO kasa mfanyini so NYANSAPO isane ne badwemba ene yasasi nkonwa bi mu a panyina tenase mpanyi ebefa adwen na afeni ya chechirimu na yamomohu sane ensem no esitie eya amamre abakwasam amane ena afeyi ye sane mu ne de amamu ewo kasa mfanyini so bomoden na subscribe share na like na eja wadwen kire eya wo share aye benye pesemi nkuminya na wonkwa enhwe bomoden na ma wonua bi nso ehu bi na ohun ne ekoso sanse wei eye ade a ema Asante Ghana abakwasam ne amamre no trodo afini nkan bi animu a ema nchirima nso ehu sane ensem esi etie wo hono yenko na yenkoma yabrewa akwaba ene koku asen komo na ena yeguso a yetie na yebo ewo ehono abrewa okofo poma NYANSAPO frɛ wo sɛ Asante ngoma yemu akwaba de NYANSAPO so Ya eburu na umpom te sɛ Onyankopɔn adawroma ye do twedi ampon ase ɛda obekode ye beka wo papa na ye bɔ mpa ya ase nyame sɛ wo ma wo nchepa emayen na kopim bra ubewi abakwasem a ɛyɛ amamre ne amane no ɛno nso de enya nwi ɛsɛ obechepa ɛno ana ese nyame se omo emoden na oma nkwatenten maye ewe arefo yabre wano no na ene ye bedi nkomo na yahwe kasa bebuo bi a eda hono a ya na yebuo ya pe na se kire kakra na basem a fa ho kakra na afe no ya ye ne bibia nkakra na efutuo nso wo mu a ye de bi ede atu ye hofo amanema etimi akonkan abebuo bi a yebuo e kase ejabinti ena yenom abesini nsa saa ben kra no saa nete nete saa enchiremu bi ewo ho no a ewo se yehu ana yenkɔ abrewa ho na yenkɔ bisai abrewa yesi ejabinti ne yenom abesini nsa saa na ebu no ya tia no ebe no wo ho na abe esini nim abe bia ni ho abekɔ na eyesini ansa no wakoto atwa no ensa na yes abrewa meto ase won se ye wo kasa bebuo ni bi wo no a bibi to se ye pa ye behu nti na ma memfa we kura mra no mum na ye wo se ahwene etempa animu a enyira na bi nso timi kan se ahwene etempanye animu a enyira we ni mienu ni nyina no wo ka ya ne bia to asomu na nso se we ne de emfa kura se ejebinti ne no abesini nsa abenso sini nim na ye abesini aba sini chirimu maye na yenhwe ye kan abesina obi anensa so etwa abesini so de nkonko nsa na etwa ye no wa ye abesini ti se konkon ya abesini obi a yetwa ne nsa eye nsa na ba akopɛ ne etwa na se etwa ne mienu nyina na etimi kasa abesi ba akopɛ kura yetwa ya abesi se bibi kura na aba ne yetwa won nsa ne yentwa ne nyina
ibi twa baako agya wo baako nti abesini ensa na obi bebisa se abesini de oye de no otumi eya abe ema yetimi konum bi enu nti na wiase no ye kan se emwa wo ho obi wo yonko te se yonko brebo se bibi no wo ye kora na wo boa no se de ebe ya ebeye yie nti abesini se ontimi nto abe David abeto na fom ena wo twa nsa nanim anase wo hwie kora no den ma no enti ejabi ena boa no ejabi no so ye nipa edi yo ejabi nti ejabi no ye no yonko te se brebo no yonko enti bibi a wo ye bia se wo koto abenanim se ni de obetimi etwa na ne to ne swane ne ade no den ma no nti biribia no wo boa no na kire se amanfo nyansa ni bi eno edu bre wo sensam yenu ne so ade mu pagya ono no apagya ajabi aboa no se yeyi abe no yanu ato na se eno krampo ye kan se ya to ho no na yenyi mutokuro no na sensam yenu no eye ajabi nti no ono aye sa bibi e wo se we ni bia na ajabi aye na se wono so ye nipa na opebesi na sempa na danforo no yonko brebo sa nti bibi a wo ye bia no wo boa no edi ababi abesin ka de adure de nke nyansa ni bi na ajabi nti enya yenum abesin nsa na chese senka eka abesini nko a kensan kran ka enya binom nanso ajabi nti ne mo a wode boa na danfo besini no enu nti da bia na yenya binom sanse wono so kwa abe so kra na bia otete nsa na ontimi kra nso na wode abafie na emum ajabi nti betimi aboa na ama wode asoa de nsa baako na so mu a ajabi ni nti enye din ni mom ajabi ene ye din no na ono no nti ene yenum abesini nsa ajabi nti ne yo afen mate ho no so ase ne yenum abesini nsa na nkedu abedua na esi ho no esini nim ajabi nti cause abedi ye twa so a ye ntimi mfa nye nsa ma ne yi ebi akose ekotwa twa so a ne nko he na nka abefi na ase no wo ye no bibi a yenye ye sa na ti eti abrewade na mpese mbisanse se ne ye hwe ajabi ene abesini wonum so ayonkofa yi a ye betimi akan se abu ene asua ne nua yi ene ne nua be ma yonko brebo abu ne yonko brebo mum kwan ya wonfa so na wote ne nua na asemo wanfa nkoshita antene na emum wofa kwan tuodura a betimi anya moa eye ma ne nya moa no saa moa yi a ajabi eye yi enne nenne ne din aka mpanyimfo ano yi din aka mpanyin ano no ye nti sa bebuo bi kura na ye bebu se obi na aboa mu obi ayese ya ajabi nti ne enu abesini nsa asuna si na eboa me ana se obi ayo obi bi kura no na akoye te se eduni wafom na bia wo pachew ye ka ho asem no mampo ma aba no ajabi nti ye no abesini nsa asoma wo kan ka be ni nye ho ka mempene nanso so wo maame ni nti eho no yetimi di bu bebi sa ajabi nti ne enu abesini if you say ebi ana mampoma aye bibi e de amma me ye soronko aboa ma bababum ti se ne ba afom me a me de nani ato mampoma nti meja amanaka sa no tumika ajabi nti ne enu abesini sa na mampoma dabi mo bi ode bo aminti abro akoye ti se ye nkwada yi na ebi a wakwa abontene na wakohwie obi ne emagu obi ata ni konkonte na abode abo akogum akwaka obi nsu agu nipa ne nimu efi a wofiri mu onim nipa kora ne ba ne wo
Busa ni bofu gidigidi no dimrika. Obewura fie ho asem ya fa me bone. Asem ya akoso ya menim se wo banie. Na ade anka wa ye me ne die. Nanso wunti meja amanaka. Enti eno no ye de ka asem bi a wokọ ekosi so eje bi nti. Eno be sininsa. O ma me nti me asem no kra. Na ya kra menom ne saa. So Ado we futuo be na ka de a che se etufo se yonko kra nso ye mfa yonko basa bia saa o. Da bi o. Da bi. Ana ade che kra so ye mfa nche basa. Na emum ade a wasi ehunu ne se ye boaboa ye ho a se de ye sitie bia Ebetimi akonkan se ye namfo ana ye anuafo na wo bi anwene se me de me nko a na me pɛ me de te se nkonkodi ya na enam se ebi kura na nka ade na me ye no obi kura ho a na ni nye ho enso so ne nua no oka no ho no ye pa mo me hwɛ na ye nye enu nti ne yesi munsom ani nipa asa abrewa sema wo kan yi no akoye se ne ye ne ayeye aban adwuma fi se adwuma ne ya aban adwuma obi adwuma no wabie no afa ye ne ye ti yenye ne biada ese kwa emfa ho no na emom se wo de ahofama na adwenkyire bi kura na awo na de ma adwuma wura no na adwuma no timi pagya obetimi kura gina ba bia bodin na adwuma menhia asemasi a enka ankoye sei menhia asemasi a nke bia nke gui menhia asemasi a nke bia yesi nanso obi won ma obe na adwen se adwuma nkura nye adwuma wonim sa ade ya machine ye da ho nsuo no se de yesi ye ebeba fafa ase amana se enye ne dia onfa ho no ayi nani obi esuba se e ka me nko ne nyina ayepe ebegu yemu ebechi a enchi e ka de oni ntuma nko a sa ebegu yemu ebechi enchi a na de enipa dodo funu mo onsibiti ai dodo funu mo sa akoye se black man yedum light no obi no abetwe ne kwa hwese obi ade yedum sa na wate ne ho ase obi ade num de a wonte ne ho ase se ale na me mfumsu bi na abemu sa na obo abubu e wo honum ti abrewa ye bewie wei afutuo bai e na wo de bema sanse enne ya setre mu abrabo na ye bo no obi efa yonko bi a enne no nka ba bi a wono nko akra ne koye ankoko anim nanso yonko na oba na brabo mu no oyire bi okunu bi okoware ye bia ya na mo bi otuye na obi obebo nti enne ama wabofom wantu anamompa enne afutuo bai e na ade be ma nchirima ene adasa wo saa ensem a akwakosi ejabi ene afi ne yonko besini asema beka ne se ene wo meyi ewo mu empanyin se menkumedi ene bre ne nam nkuma medi ene bre ne nam so obi bedi am obi adi bie no na ye ne man bi wo Oteke FM no ye ne ye program free angoma so tiri ba fo kentinka wasi di wodi ekese na minimi di eketewa enso ni pampe ne sa wo di eketewa no so wonya ni kro bebo ato agusa de wunya ni na no so no emma wiase no enkoyie se wiase ya yewei ayesa ama ayi aman panyimfo adwumayefo anuanom abusuan panyimfo sabe ye nananom nkonyasofo ne ade obi nya ba bi gina wi a ayete se ye foro popo na ono wanya ba bi agina no watintim obeso won sama wo so waba no so mu anu abon sa emma ne sa mpanyin se nka wo furu duapa ene yipia wo nanso nei wiase a yewi wo furu duapa no kora ne ye wayo ayete se yache wakoto ato grem o furu ba ne ya ponato ba ne ya bonato sana wiase nanso so no emanka nkoma si yetina hoyi pa na niema ye nyina ye nkabo mu se da bi minya we yenya we sunya amenya Ghana ne yepesi ye ne yi enti 7 ne wo amanyo kromu si ye ni ade kromu
ekwa ne ebefa so a wo man ni be yie ene hia na nyesi ebeka se me ne maya ade ena me ne maban ba aye ne ye ena wo ya ba aye anye yie sa ban bi kura ba no hye bibi asese wo ye wo firi so a foforo beba no wonto aso na no asɛ afa no wasa akwahye foforo ase enu nti na ma bibi a ya ka ekire no fi sɛ wayi nyina ayɛ sɛ emfie nwɔtwe akɔd kura abroso no emfie nwɔtwe na wunua ne ba aye no opagya aye na wo firi hɔ a wo ba aye wa nto aso wo so wo sa akwahye foforo ase a ebeduru mfie nan no ye to so aba bi kura na aso wa ama bi na nka wo de tuwo a wunua yi die so a kemfie nan no na akɔ animu na nka Ghana eku nanim na Ghana eku nanim se de bia Ghana yetim faako de bia ye pemsan de bia ye pemsan saa na aye yekuru ene ye musunyum ya wade yem ye nua yem ni nyina saa na te wo bi nua bi ye bibi no obeboa no na akɔ animu no da bi ene nko no agigui na nko no mom esa no be ye no foforo na ibu ni di na anko ope be me yi ama wade ni wo ye ye kura be hwe no wagya amesi wo no akwa wa ba foforo ene nkentene hia mu saa wo ba bi timi wade be ma wo dura kura obegye ama aye hia ni wa ye hia ni se de oba bi mpe wo poto wo ku anim no wo twe sai wo ye de wo ku anim obetwe asai oba bi suba no obi susuba ne se eja oja me kura me maye ne ma ye se yire nko emeba mra ene be me bi su ka se me ko wo me ni sika no de ye adwuma no we yi a wo mu me kura betua fam so won tan ho me de me to ame na di bi me to ase de me nya ne ye nyina ne ya che di emma nkoso ma na man bi wo kurum ha no wo kira de wa ha opoku jam bibi wose jina bia wo mu no wa ye school panyini pa wo betimi atoka enso nya ne fe wo betimi asifi enya ne fe wo de behwe ne ba na ne ba be sifie ma no efie befua ne ba na be sia ma no ne ba toka ma no ka befua ne ba to ama no ne fie wa so enti wo hwe ne ba ama ne ba mum abeya ama no ne ye de papa no de ba no ka bia wa to ama no efie befu a wasidi na tum no wotewa na otimi ye odedede no ka ye wo ba ne ma bontene ba sa no atoka na ade odem chika ne ba nso na agba asesa ne na wo bi ye be ka chen se ne kai a wato nye ne fe opese ye ka se mo hura so me sika bi odem ne ba na de bere nu ka be fu odem ne mo huru fie be fu otimu ne ba na be sima no eno no wo pe enti saa no so ka he ne manitim se enu nti na me bere mo ho no se de be ya eno no me wo ho abakosem bi wo ho yeso apanyini bi na oye obomofo eni wo ko wirem na ne papa no ye bofo enti ni papa na chi won so be ye bofo enti wo ko wirem a wo ba okun otwe eni wo kun owiu ena okun adoa otwe owiu adoa ena emuei wode bakane so abofo no wo ko wirem ni yekum na ma yemfa ne nye ba bibi mu saa ye mobede ne ye de egum ye de ahoma asom na esan ye ko ho aba me ba mo amunim bede na ye ka no bede no eja 2004 no ne 94 no bede de wo mu de yemfa ya de yin omo foma de yin bede ne ye abe bre no ye twa ne saa tim de ba akokwa na de ba akwa hwa bia be semiensa na wasesa nema no na de egum na ano no waso wa won mesasa ayese kenten no anasa ayese boto no na nema ne hyem eno ene ye kan se bede nti unima ene ya kire wo bede abre wato aso a enti no na
Emwa no wo de ade abom na esen no yisa. Enti wosi kwan mu apɛ no hunu sikani bi a won so da ne ka mu a oba. Uhuru no a na woginae. No si ejabofo wonam yinti ne magina ne mambi nto. Wosi me na me nton ma. Oh, adai. Wodi enye bi wodi ado aketo yi. Farma me nto. Wosi da bi me nton. Adai na nton ma wosi. Me nton fa ni sika o me di ko firi. Wosi me to atua wo ka no wodi ko firi wosi han. Me nton ma me di ko firi. Eno wosi ene se sa na te ye de a fa wotwen ma me nto wosi wotwen no so me di ko tua meka. Ma me ntoi me to wi a na de akotua wosi de bi. Ene efu wi ma me ntoi. Wosi wi no so de me koto atwene. Emo ne miensa nyina wanye bia ho asem oka. Owi no me koto atwene. Me fa ma anto. Na da ejabofo nti eye. De. Bibia ye okay. Asempa na me ka kire. Wo koto atwene wo fa ma mento. Na enu okum ne ye de wo se me kunu no makoto na atwene nti na. Enti be ma no hwe ne ha na wo se eja. Asma wo kan me nti ase. E kire ma ase no wo se yu. Me kire wa ase. Ebra na me ya akwala no. Me papa no okum nam. Okum a wo ba me wo me de. Enimi nua no ye de. Enti no me nyini ye ya. Me nso me kum nam no. Me di ko firi me ma. Na daache wo muso akum bia me mawe. Eno ne adoa na wo di ko firi no. Ko firi ye. No wo se na wo twi so ase wo di ko tua. Ene fa no ma me wo se. Me di no ko tua me papa ka. Me papa kum ma me wie ya no. Ene me nso so me kum bi e de atua ne ka. Se ne wo no wontimi nko wirem. Ene wo se. Na de wo kwoto atwene yeso e. E de wo kwoto atwene kwa. Wo se de me kwoto atwene me yiri no ye mienu. Na me di na mo yi kuri. Emma yi mienu. Enko na bebo amedie ne so e be so me so no. Na enkwadi na awotwe na me nyanam ne bi ma ya. Na kire se ma anye hwe nti de me yema wo mu ni nyina me kwoto twene. Wow. Moane miensa nyina o ka ho asem wo no adoa wodi kofiri na wodi otwen no akotua ne ka owio no wo koto atwene bia so nkire mu no so no Emma no enne ya bede dam yakoi ene eja ne bedi na wotwe na minya nam yi bi ma me ene na de me di ko ni me to twene e kura nka mfa so esi makoto atwene kwa faso bi a maso enu nti na me nton fisika nko si na wasabia miskenisi wasemu yi de to mi tiri mu pa wa ya de sa na tie ne ye wiase ayiwi obi wo na aye papa e de mano a wanhwe ya beka se papa e de papa kora wonye bi da am obi abie mu da wonye bi da wa ya to atwene ma ya to agu ma bregu so bia maso ama me na de kora de we wu kora anko pe ya de boni na etua meka boni ma to nkyena che e de meko damase wani mo nkyene wati ko wisa birichi na akwa te se awi yisa aporo egu ho yehuru wani mo ne de hunani mu asenkyene ehu anu masie no ka se no ka u birichi a amane nko a abro aseba de wie sesi ayi ye be sore so ade ba ko amasa asua firimu ene se twa konkronkro aka wo se wonti bibia se aya men kasa ntia onse opanyini wosikani no se ene na emafo ya se de obomofo no kan ye ado a medi kotua ka otwe a medi kofiri
oyu a me koto atwene ye betwi afa so ne ye di natem papa em ze wo boda mo yare won twemba nipa no emmisa no de enti a wo tu saa na mo no senti a waka saa asem no fiti preko pa na ye bua obi ye na de fiti preko pa na ajeje no ye bua ne fo panyin so si twentemu ya ne wo sahwi abrante bi na ne kura watwera abo anim nse obi nti ase enso wo misa sa twera asie kura no nkwanta obi nti ase enso wo misa on se osikani nya abotre papa ekeka nsem nyina awie ya ukon se ukura wo sha ase make am na metie nya amagin se papa eboko de nanso obisa ne se wonte ase won kire nase o kire nase maako wie na afedi won wa se wasemi de to asomu ampa nkire modi ma ye nyina enti wo se ye hwe na ye jai sa ne ma ne ye te da se abrawa ne am ye kura so wote se wonua bi oye bibia no ana ofiti prakuba won de obeye won de se won de obeye won de obe abra wo meni pa no na wo misa no senti a ema wo tu sa na mo no won fa nkire mu ma wo ebia na nka situation sa abra no no te bia no wo mu no eye wanka bia nka de wote se wa yenka abeya amana borosa aboroso kwabena kwadu wasu na nya aya nka beche nka abeya amana borosa but wa men no emisam wagina baabi abua ne fo aka ne wo pe agu ne ho fi ama sese ene ya wo sa kire ya wo te ye no wonse wani ewu eti mo mayen fa saa abasem mienu yi ene abebuo ya esua ye yemfa ntu yemfo ne ye fa yonko nso a yemfa yonko a yemse yonko ne ye nipa a otumi maye adwen yonko a wonse we de we nipa yonko a adwen da ntim wanko bo won ma on ka bibia ye mpuntuo e wa abrabo mu nkyerɛw da bia de yemfa faso bia ma na wo ye obi nso adwuma nka se obi adwuma na meye enti no ye ni biada efutuo bi na awa famma se ne be adwuma no beko ene wo mo nso adwuma wura no namfo no obi wo no onim se efutuo yi adwuma nipa am ni wode ma betinya ma adwuma akonkan na enso abrewa ofisan me be ye obeka san wona de efutuo no kra ma me ne enti me mfa enti yesremo eye nso me mfa na chi bi obeka se no kra ne tumifo enti yesremo moma yemfa we nyina fa nye efutusem ene asuade na yemfa ntu ye hofo yesi unipanyina aduo ye de yetira yi yenyi okofo poma ensem bi sei no wo boaye ema yete ase enti yemfa mu nsi anomo na yenye ne kajebi na da foforo ya to aso ye mamu nyina mo ene hwa waji ahene wa subscribe share na like na gya waje nkire edi ne se de munim na abusua pani owusu ediomi adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoresra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na anoma akodi ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese utrimu osuma ense bratam the perfect ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya